Opem so no kwan ye de ba ye die. Enti se Yesu Kristo obae no ofro koso a ye nana no so firi soro esa ne ye. Asante ha na ahemafo ni ha o. Ti kokofu hima ye wo hima dada. Efa ensio eda krum ha eka captains no enso egu ensio no ha esu abna eda ha ya na so Esubatan Esubatan esa e kame esa asante ensio na omobo a akon no nyinam a Esubatan na ima ba jo ho ba kosam kakra ne se ensio ni da ho no ebra wo mo no eba no emu twetwa ewura ebutubutu ensio no so se wotiase enti no omo na ye omo adwene se wo mo aduru kokofu awie a wo mo ebeto ahye so to omo duru asu abran mu na hwe na ho ase ye twetwa ewura aguso ti nsuo wutiamu a wiririru ti nsuo no woka captains no emse omo ye 5 no omo nkrofo no nyina agu nsuo no ti nsuo no ye frɛ no aban aka nsuo ti nsuo na kire se captains no omo nyina abeka nsuo no eda ne dan ha ya na ye frɛ ho abankansum aban aka nsuo na sa na ahema na ye breben no mo beka nsuo bre omo ko omo ne omo free ayiba no amoafo ho no so omo be vandalize kuroi ni edi kohhehye hanom to asuko kumase ekohye ho esa na ba kosam che se Mohammed no begu nsuo no na em se omo adwen ye omo se asa na ye nkrofo no omo adwen omo se se bia ebi mabio ti em se omo eho da akwan na we num aha sa ngeze no mo che omo miensa na fafiri ha se efafiri akwamu na efafiri achem na afa fafiri nseiba na sa na ahema o ye hwa na se kokofu asante abakosem mo asante kurukura bepum sabre no kokofu eka ho bi edinti ena makokofu edanso de makokofu danso ni se ya nana se etu abebio a ye wo no obekekere asante man krom ha ya na ofiri ye wo no krom ha ya ufa ekwan ba koda ha ukwa baby aye wo no nyina wo ho no no na wo no ya na ye kan wekofu asem a ebi a mo beka se ye kire ye ho ye nkire ye ho nyame na aye yesa wono na wo no sesesi a wunya kwan na ukọ baby aye wo no a obetimi de na toto Yesu Kristo de ho sawti de America na se ennioma enhoma no a me nana no wono nko achim ye a owo ye nti e ka opem so no ni nyina asesa ho engu enya hwe nnua ni nyina sisi ho na enhoma no da so sesa ho besi nne e wo kwaye num ho sawti ase efisa me nana no no kware abrankasi nyame ani hene me nana gemfu amenu enti na wonyem na ewo se oba enti oba aye no na ne maame nsoso eware esiase hene krobi wo ha se efre ho esiase enti oba ne maame ho so ho enti oduru kokofu ha no na yesi wo maame de okoni kunu krom a eye esiase so ho eno wo se obekonom si ye na etwan ne enkofa ne mrai wo se da bi meye kakra na mako so ho ena kane de ehu ni ho eye esiase so ebe ha ya enti oye na adwene se okone maame ho ewo krom ho enti oduru ho na leba no epempen so asa na aka no but enti oduru onante sa with the exercise na wo ye na onam pimpim na chese akola no wo ba no na se wo se wo wura ewura num ho na ono ankasa
ekowo because unse second stage no ya na ayete said de so wawoda onwoda udu second stage a de drill te said de toilet ade drill din tina eye wo se ko toilet sa wote ase enti wo ye wo ho hwenye ye wo se wo awoda fom ana wo koto ho na wo chim because wo ye ne hwe a okase wo ba obeba untumi hold sa na second stage etie so enti le yes wo ye ne ho hwenye ye ti wo koye no ese ko gina aduana sen 19 no so ahomanum ene wo chim na abomofo bi so omuti se ase obi wo wirem ho ase obi wo wirem ho ena wo mu ebo wira ho na chese mo no wo mu kota ba bi se ye wura ena se wa be hye wirem ha ba akudi mirika ba akokofu ha so ba akoso te ba bi no wo hwe se bi bibi be ye no a wonyi uti adio because wura bi ena eye wo akọ awo so enti ba akudi mirika ba kokofu ha be kan se na ahema aba no ena awo aka no wo kwan no mo ho eye se omo ti sa nkrofo miensa no a omo ye ndi wo ntimi kane no de wo ntimi nye sa amfa ho ni sa wo mu se wa ye papa de but ye nti ase sa eni kwan se de hye ewo tibia bim sa wote ase ha ansana ye be fa no nti na omba akukọ na ho na ho ye kura nti ba akoso kọ ho a ya bo efie ni wo ho a ho no maame ne be fa no edi ni free ho kọ ansana me nananom na ofisi ase ba na kokofufo no nso ekọ na omu akwa akola no nti maame ne tena ho ye ma ne tena ho kra maame na wo ye yi no ejeje no a hwe no ma yen so ho ne ame kire na nsana ye fa de o ma be fi sanity na ma edi opemso no eye dua na eye opemso maame so mu ansana sebie so sebie nya do wo ba asase so nti na edidi no to na anase eye de na edi opemso ne bai opemso no kwan ye de ba ye die me de me nim ni se maame ne pemso nkwa ena sakwala no so ampem so ama enka wo ma ti akwala ne mom na pem so sa woti ase akwala ne mom ena pem so me de me nim no maame ne pem so de but akwada ne ye na adwen so no so pem so aba yes na wodwuma de bi di yes sa woti ase because nya akwala bia no beba obenya nkwa wo kwaye mu a obi anka ho na betwa ofuru maama wo so enso opem so ebai ebenyini ebekekere asante mai na ze ahaya na ofie dia na opem so na ye ne maame abakan ana ai na opem so na ye ne maame abakan yes ne maame ye oba abadia kokofu ye be ma ba na so oba aba se na meka se ye nana ancha wanyame no a onam antwiaba so oba no na osi yawa mu ena yawa no nso firi soro ntwiaban saa na ebesi ye so enti no obi nim baabia ofiri onam saa ntwiaba gold chain no so saa enti se Yesu Kristo oba no ofro koso a ye nana no nso firi soro esa ne ye na je se omu nyina wo purpose a nyame ede omu nyina baaye ye nana ancha wa nyame no baaye na se ene ebenya wo se tutu odikan so baaye a wo pem so a chichira santemai so ti ase a ya benya na ase tu a wo toso mienu na kire se ye no so ne yabakosem no eye so significant say untumi mfantoto baabia ho sanity na ba so ne ye nya ne nte se eye ayokofo no madam we de nkomo pi anuano no moye sen ayokofo ne de ye nana no obesi asi akwa no obehwe na we ye apia boss me so me yawukuni na wo hwese ne ositie na wa wo pa
ukro bi nka Joseph ahobo no sawoti ase nti nipa ne bebre du omo ho bebobo ne bi susu wo asase su dada ebi no omo susu omo ya awekufo so nti awekufo ne de ye dɔɔso pa me nana no nso ba nso ni asi akwa ho no we ya no ofiri ha ba osime de me ho bebo me pese me ya wikuni ni bi obi so ho osime de me ya wikuni nti bebre no mo namua ena o ye di be pia danse fiesi akwa ho ye ba abadwom ebe obo ase no ho ne nana no betena ye ansa na omo free ho a ye ba manso eye asantemanso hase ye di be chichiri kukufu ekuro ya nyame ye ya adoma na ase etu abebio na ase etu di kan so be free ha nyame aye adoma na ase etu abebio nso so e free ha saneti Nwajo na aye asantemanso ho no no mo na modi kan kwotena bia ho no na ase ye koye no na asumnya ne wo ho ba ye kɔ ho no ye de ekotena apom ho wo mo no mo suro kura se wo mbekɔ ho ada mo kwotena ba asantemanso ho no epo na mu no epo no ho no ho na ye kɔtena yo ye ni nyata ni asebo ti ye ba kuro no mu a wo na mo de adan ye suro ho ye kɔ ho a ejata ye se ye nanfofo ene wo mo ye de wo mo eni enye ye hwe ampanso ti wo se uduru manhia jata esi esoro gate foforo no kura ya no ehwe runabout ho no si aye jata kakraka asi ho me de nso me jata ebi na si we wa hu me jata jata ne timi mu ena kokofu ahemfie nso jata akese mienu si ho me ha me doyi mo de mo kwa mo nhwe gate no jata dem ni gate jata dem de muduru ho a mbetumi ahwe jata so ehye gate no so the table jata na sisue enti e de jata ne asebo ne ade de ye nsuro ewoyemu womo eye emo a ye no betena wo eponum santeman so ho a sana ye free ho a ye de ba na mpacho na awo ayikofo no modoso ense bi bekeka mo ho ma modoso na se ye ka bojamu ankasa na mo ye dodo se bojamu die me die menyine ya me nananom eka kire yen die me beto kukufu Kumase me beto Kenya ase ewo duase me beti dwaben me beti bekwai me beti kuntase ensuta de me de beti ense ye nana nchewe nyame no na yesi ni nua de yita ono na kopie ensuta ho so ti ayokofo ni de asi akwa ho nso ye ja bebre wo ho nti ye sa no na kire se ho no nso akodi ye chiche mu na ho akodi achem nti ohini bi wo ho a wo hye kuntunkununku ase but oya yukuni kanda normal circumstances no e wo se nka wo hye yewura ase but esanse ho na kodi achem even though ya yukufo kuro but ehye ye nana kuntunkununku ase nti ohini kura abo esi akwahene e wo asante ha wono so represent omo a eka esi akwaho no omo ete barekese side ho ohini abo esi akwahene ono so owo asante ha na ima wadama mudino yebodina osagefo kesuwa muwa beye ena enim se Kenya ase Antoa Kenya ase hemanso de muwa beye ena se wasante hemanso tenase na montena baby ama hema no etene bi na emumu mote asante hema enchen pe adenti ena na etesa me da se efri titititi ni nyina de me beto ye no me nananom na yem pai mu enne na bibia ye bibi unse ne ma no kwa akon a ne ma no na omo yensa na omo aboja fruma ni yete ho na ntibuchia me yensa na omo si ho na wo mo twen wo mo de omo mpaibo
wɔn de wɔn nsiye wɔn de wɔn na kyɛ sɛ wɔn retwɛn sɛ asɛmpa ɛbɛfiri ɛhɔ ɛkun no mu aba ti saa na wɔn yɛ saa ama asante ɛbɛyɛ asante so ho nea mɛkyerɛ no enti ɛno nti ɛna yɛn no ka yɛn mpae mu Sante hima atena na Kokofo hima atena na Kenya ase atena nsa na ayokofoɔ hima afoɔ no ɔmo nso ato asodwa ben be kwae ne kane ne ɔmo nyina aba ene na ɔmo nyina nsuta so te na hima nifa na ɔmo to aso petonum me kram be di ade mfie duni saa ne ya bisi saa bere na na hima atena se a ɛsɛ sɛ ayokofoɔ no ɛna ɛsɛ sɛ ɔmo twa Asante hima ho ho ehyia yo na yɛsɛ ɛyɛ miensa ya ɛyɛ Asante hima ɛyɛ Kokofu Kumase ɛna Kenya ase ɛyɛ Kwabere Kenya ase ansa na ama hima no aba wadama edi nti ɛna ɛmma amammerɛ ne amane mu no yenni ho kwan sɛ yɛfrɛ Kokofu hima sɛ Kokofu ma hima obi anka sɛ mo obi mfrɛ obi Kokofu ma hima me ye me hima dada sauti ase Kokofu hima oyo hima dada o kane no Kokofu hima no ono an hwɛ Hasan hwɛ Kumase ti Kokofu hima ye o hima dada sauti ase Kokofu hima wo ye o hima dada odi ni nkui dada sana Asante ba sauti ase enti sɛ wo frɛ me Kokofu man hima enti sɛ de wa frɛ me Kokofu hima because na me o hima dada Asante ha na hima afo ni ha o na a lot of omo frɛ from no mo ye man panimfo mo ye man panimfo sauti ase Asante ha ne o Kokofu hima what do we call it? Kokofu hima, Sante hima, Kokofu hima, Kenya ase hima. Ni ye wo ho dada. Sa netie, ye di e hima dada. Me na fie ko bi me beto no da bia no oka, me so nyina no oka. Ti yesakura a wo maka mpani nsam no bi ama yate. Ne ye wo ho dada. Ha, nti nanse ya aman no baaye. Ena ebinum a okra nre ya na ebobo wo mo omanya mo title but me I prefer say me hima na ofra me Kokofu hima ena ahima afo bebre na obi account magusu a no mo frɛ no hima bebre ye man panimfo eno na wo se mo hunu so ho Kokofu ha sei ohima bie ni ha eka me Kokofu hima ho ma hima afo nyina ye man panimfo so di oni krom na so person ni kromfo frɛ na hima me nyina chinye ene ese ni kromfo na e frɛ ni sa but so be drew her traditional council Kokofu hima ye ba akopɛ so tiase Sante hima ye ba akopɛ Asante fo nyina ye hima ye ba akopɛ sa netie niema wa wudu wani ehu na ene de mo bɔ na chi da ma na ye na de ehu no kwa yesu ai nze de mo munim ne doso ene asembe na wo de ma oba ene nkwanhye sama wo de ma oba yo ene de me kan nyina ne se atadwe ya tedew enye nipa nyina na fra banwa obenya mfie aduonunu waya ade ntimi mani tiri nkwa misanso hyira no kuse na se etu abebio wo maame Kokofu hima mihyira wo kuse ye de nyame ase se wamo atena banwa yi so mfie aduonunum ni nyame wonka ho na onom mmoa nipa boni ni bia wono de ka ne nko na wo pese wogu wahene edie ye nananom ani twedi ampo nyankopon omoma ne konkomo emo ne so yesre nkwatenten de mawo se de ebe ya wo benyini sese silver jubilee ni yedie yenim se wo beba abedi golden
Jubilee. Enyuma wahyehyɛ de agu akwan mu nyinaa nyame wonton supa enwuso ma asanteman yada yeso ne yaso dada ene ne ayebɛso nyinara emrem na enimu sɛnea etie yɛda wase bebree ene nnwuma pa wayɛ ede amayen waboa ye bebree nana wo maame meda wase ene mete ha meda wase bebree wada woroma ene me ye CEO Prefima Home Care ewo Charlotte America omua ena ama ene menso menya maye saa adwuma ya maye CEO meda wase wo maame meda wase so wa menya company eti sei se manfa se da ama wo a na mabrɛ nyame asante ma da wase kokofuma nso ye da wase meda wase bebree da wase nyame onhyira na hima yebeda ase ene yeba o me yesua ne mepi anano mo nkoso anya okese e de no fo ne de da yebe koso aba benu ezanze haya o pa me yekra ne yeba anano mo nkoso anya okese yeda ase ene ne ncheche mu ni adesua wode amaye yeda ase enne yeba ye no ndidi se yeba kokofo no wasua ne mepi ne ma wunimu no enne wahunu yede ho se yesom nananom ye ho se yesom Ghana ade ebeboa ama Ghana na afensu abakose magina brane no eno na da yedi huduma na afensu so yeba ho modern se yede ho adesua ebebre mo na de yede ka ne se kotoko hene krobia wi fiasa nte kotoko hene eto nsa frɛ ne nananom so je ne so na ohene ne nsem no na yefua na ye ba akonso wose hill konfanoche ehie nsiesie ehonom na mpempem da ne da omba obagya ayahwehwe ehie nsiesie ebi mu de omode aba ye twen wo se wonso so de wo de beba fa wo de bra na sa wo de wo de ba wo ye de ama wo ho wo ye de ama wo busuani bi anasa wo ye de ama ohunam nipa bi se ye ka de a ye nhwe ne yie ne ye hwe ne se kro be first and to konansa wo sante hene so ya de a se bi so nse bi anya ado ayaresa bi honum wo ma ho ma me ye hwe na emu mesan se wo ya kyede pa wo twede ampo Nyankopon de ne nam asante ma so de na dum Ghana ntino enna wodwene ne mane ne nananom ho eno nti de wohene atonsa afre ye no ye hu ne se eye yen yasede se ye ye de amaye ho yankasa ye nkwa ene ye je ede esi ho eno nti se ye teku se ye sempoa yi ne fabra na se wo ba eye konfano che abanyaresa bia empanifo beje ofel so na omodi kan so ahyebo se wo teku a wo de beba no ye beye wo de ato ho no mo ne ya kyerɛ wudin so de ato so na kine bi wo so otimi de wonsa si obu aka se yesi konfano cha na se yesi konfano che no na menzo so meteku ene mesempoa eka ho wo me nyina yenye ne ye ya ebeyiye saa ne yebeto se na ye nananomo ejeje ntoboa na omode abo wo man no ho ebra eno nti na ebenya wonsom ene nipa no medidi yesa obeye ne saa na ye nyina nso so yakoye nim asanteman enkoso osante hene enkoso oman foforo no Ghana enkoso medi ede maame fizo otweda mpo Nyankopon ya adoma yebehia kai so be subscribe no ahya ma foforo nso so enya bia hwe makram adenti ne ebube ne brebe nse si ebube ebeye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro nim a wase wadoresra tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na anoma akodi ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumo nim hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye yie bi tontonte ye no sa na ye fa nyansapo aboa ntaka na mane yakese na ntakra aboa ne die fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntoma ye fe ni din de sein ni din de Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam the perfect honhon hia na America sebe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twere ni mu twa nyame sebedi akone bekwen bodi atwede na se kofi nro ne ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade ya